Na ebia ye papa na sem na no wo ka no. Se me meka baby a metena se fa ni bi opeso wo ka ne se ebia sisi no honhom konkon ti asore dan nim na mum ote ye nipadua mu. Because our bodies are the temple, and inside the temple that is our body, no, there is an altar which is the heart. And the altars cannot be dealt without. Papa, uta the umpu, ne mpaya wobo, ne fasting na asori ni na ye 40 days journey no mo ye ni no. That prayer no, se be ko nyankopon anim amenyame atia e kugina altar eso e wo nyame anim. Altar bia wa asori dem bia no. Ye wo tumi a enye gi se e bia na asori ni mfiri nyame. But asafu bi e firi onyankopon asafo no. Ne altar no ye wo onyame bofo a eye asafo ne bofo ne tenabia. Into ono no dia wo hwe ne se obo awurade asafo no ho ban. Na enwana onyame de omaba asafo ni mu no anyira nsa amfom kwan. Into altars bia no there are angels that stand by it. Into hono ena me papa no enya adwene. Not just one no akura ne say stop you monkonkoro adwuma dia. Not just one no adwuma no sosofo na we say stop it because he say na ya monkonkoro na dia sosofo nyina ya adwuma. So you evangelist, so you teacher, so you wine. Ono na anyone ya adwuma. Enti there was some quotes bi wo hwa duru ba bi a emfaye. Let me be very open about it. Duru ba bi emfaye. And yawa bepim ewo General Richard Dako enchen ya ye no eba behwetwe enkomo nti mesrew se ubenya daje e de ahwe interview akwawie na afin ma paucho se aha eye too much it ni game ase na dey kan ni dey chia subscribe my page na afin na do man so sano upload bi atomo unsa ebetimi Free AM Home Care and Nursing Home. No mo hwe awofo ma won nya kwan waduma. We home care and nursing services, elderly day care, medication management, dementia, and Alzheimer care, physiotherapy services, post surgery care, illness recovery care. Ni nyina ne say, obusuani bi kra na bi a wakwa yaresabia na yeyi na befie. Na wo free AM Home Care and Nursing Home for ya 24/7. Wo mu abekọ akokrokro no, ekwan obefa so obefa ni ndro, no mu entertain no. Na wo so nya kwan waduma. Ene AM Home Care and Nursing Home. Sabi na mi pay. Obutimi krokro busu afokro a kire wa umu. Omo wa hefa. AM Home Care and Nursing Home. E wo Fanko, Accra, and Sawom Road. Fra 0540 344 837 and 0207 859995. General Pacho mo akwaba. Yeah, kechi. Eja bibia boko. Adomara. Ye de nyame ase. Papa se wo media space na kobo bi ikoso. Ebi kentia, ebi kan support. Ni nyina afa ye so hopeni Pastor Mensa Wotabro. Ni video bi ababeto monten so media no so a wo kire say altar to me bi enim ye te Christopher bi timi full plane call Nigeria ni ade say ye kwa kotache altar bi na ye didi say ye kotache sa altar na ade na say bi sade na ye hwehwe no e be ye adwuma ode ono kwa na sorry dem altar ye mfate so ono ne de no gina so no ye dua keke ne dia ye 0% anointing bi enim intimate Christopher form we enhim asemi beto mountain so ebi keti ase de wan ka say because altar dey to me wom ebi so say ne ka na waka no general mama mi say altar de gidi na na dwumadi ne sen e wonyam so Kashi nyami shira bebre na me maya hwefo nso akwa aba ba bi a wo hwe ye bia sane da gold ubisa ya no men kan ti ase altar ewunyamisum a very important mechanical object. Let me put it in that way. If we say a altar so and na men can say nyamisum kwa mechanical abrabo nyinam. So we study Bible from Genesis to Revelation. Yen kan bi kakra ewo Odia men fire nkwachi ma men fire mra na wiye. Revelation chapter 8. Okay. Verse number 3. Na yanhwe the Bible so eka ansa na nsim bi wo ha mashase maboboso ebiebie so. Efa altars na ye ka ho asem no. Revelation chapter number 8 verse number 3 and 4.
na yɛn nyinaa yɛnhwɛ deɛ nyame asɛm ɛka wei deɛ ɛnyɛ deɛ obi adwene yɛ no ba wei yɛ deɛ nyame asɛm ɛna ɛka na Revelation 8. 8 verse number 3. Okay. And another angel came and stood at the altar, Another angel came and stood at the altar. having a golden censer. Correct. Please continue. Okay, and there was given unto him much incense, Much incense. Mhm. that he should offer it with the prayers of all saints Mhm. upon the golden altar Upon the golden altar. which was before the throne. Mhm. 4. 4. And the smoke of the incense, Mhm. which came with the prayers of the saints, ascended up before God out of the angel's hand. Mhm. 5. The angel took the censer Mhm. and filled it with fire, Mhm. of the altar, Fire of the altar. and cast it into the earth. Mhm. And there were voices, Mhm. and thunderings, And thunderings, and lightnings, Lightning. and an earthquake. Sir. Now, say, o kind baby a kanya. We may mpasa me kwa start here free. Genesis. If I want to start from Genesis, there are many verses I can count towards to the book of Revelation. Every spiritual meeting needs an altar. Okay. May says every spiritual meeting, whether it is church, whether it is Muslims, whether it is anything, for a spirit being to meet with a human being, there has to be an altar. Okay. Now, nyamesum eka sunsum ni ma ana sunsum esomo ho Okay. enu nti nyamesum so yehia altar na ebi a ye papa na asem na no wo ka no se me meka ba bia mete na se fa na ebi opeso wo ka no se ebi asisi no honhom konkon ti asore dan nim na emu ote ni padua mu. Okay. Because our bodies are the temple, and inside the temple that is our body, there is an altar which is the heart. Okay. And the altars cannot be dealt without. Or like to say you will It's me in a in film. Emra ye sunsum ana ye pese ye ni sunsum bi di ahia. Okay. Altar ni mu a ade a honhom ni begina so. No ni nipa nya nkita ho wo honam mu anase wa asase so altars. Inti mi gidi ye say baby am no kind inti am ko fa sa verse ne ba ye gidifo a Christopher mpom paye se ebedru nyankro pon animu a enye Yesu Kristo di mu kakanani duru ho o se obofo bi kuta golden censer ojina the altar of God on ho na wakora agidifo nyina mpaye e de golden censer ni na wadi eduhwam bebe asaya den agum paibonim na chase yen kora yen yaji ehudisi ya agidifo no yen paye ne duru soro ho no mo a jesi ye ho adwuma ansa na akonyame anim ene ye ho adwuma wo he eye altar no so. Indeed, altars cannot be taken out from any spiritual gathering. We are the nyamesum dear and I'm a person because Sabio ye papa otabel or ye nyamesofo. Inti nyamesum dear and a ye can wasem. Inti mi gidi ye say altars. E be any honomoa. E would a dear one denny. And now 2 years any so. And no dear, a medium, menene adwene wo hosa. Name near Abia na me tin asem na se say, on she will be on ma or worship it altar. Okay. Altars we don't worship, we pray on. Ye bon empire was so. Enti meka say ye papa utabe ompu. Ne empire wobo ne fasting na asɔre no nyinaa yɛ
40 days journey no mo ye ni nyina no that prayer no se be ko nyankopon anim amenyame atia ekogina altar eso ewu nyame anim. Okay. As this one me say altar ne de ehu hia Pa ewu nyame so. pa Enti o kire se altar ne de tumi ewo so. sa Abra wo kasa so ka se wobɛte ya papa na se a honhom no nipadua no te honhom ni enti altar no ene akoma no yes enti ene edi enti ena fe ebi mo hyɛ da mount altar na wo mo nkyerɛ a Christopher no say yɛpɛ altar bi atumi bi wo so bi atumi na kasa te wo enti ka altar no kɛho hia altar no ehu hia at a gathering okay say ye wa sorry dem ha enya me nko na mete ha na me sum nyame ye nyina ya bihia se onyankropon de emma honhom konkron ti mu otiwe mu but ye bihia sa onyame konkron ewo ye ntem okay na mmra onyame konkron wo ye ntem no ye ma no nakonya ye ma no nyigina bia that good oba ye sama ma wakonya ntenase a senka ntumi ni nyina wo nye interview tenten ba me ma wakonya tenase nti no you be comfortable ye betimi yakasa kuduru ba bi e pese ye den ye kasa duru sanso da urade mon konkon ba ye ntemu a se wunya hoho mpo na wo de nidie ene odo e de mana e die ne si ye kwan a ye ntimi nya sa nidie no ene odo no emfanya den enhwe oni onyame won konkon na oba ye ntem ene ya ba be den atena ana onyame bofo a onyame besoma no se onye den omra ye ntem emeye ye nhyira enti altar biara e wa sori dem no misrew me mefa ne se na me nka ne se altar biara wa sori dem bia no ye wotumi a ene gi se bia na sori ni mfiri nyame okay me nka ne sa but asafu bi efiri onyankopon asafo no ne altar no ye wo onyame bofo a eye asafo ne bofo ne tenabia okay what kind of book of Revelation was in natural comma efiso asafo no bofo ne se enti asafu bia wo ne bofo owo honam bofo ene wo sunsun bofo honam bofo ne sofo panyina wodi kan sunsun bofo no nso ya bofo a onyame ayi no ama asafo no okay enti ono no dia wo hwe ne se obo awurade asafo no ho ban na enwana a onyame de omaba asafo ni mu no anyira nsa amfon kwan enti the altars no are very very important objects in the church na de emwa ene enhyira bebre nso ye den eba onyame asafo mu enti we can't do away with it because anytime there is no altar there is not a place for a divinity to stand and operate on ebasa honhom se ye nyame honhom se efiri him for onya biaye a wo ye den ogina okay therefore wo ka se we use abofo se asafu bia wo ne bofo sa onam bofo na sonso mu bofo na desafa ko yimi sa enti mi bisa se ene altar ya ye ka ho asem yo mu ahodo ana altars no mekanisi yi wo mu ahodo okay ene ye den ne den ye wo altar eye nyame honhom ne gina so ene ye wo altar enyi nyame honhom ne gina so okay na ye ni se bia honam ani altar na sonso mu altar so wo de ye honam ani no eye dan a efiri bronsam okay na chese bia wo ye no for beauty mekanisi ye honam ani and na one mama nkyira de wi se men kan se wo de wo pa wo te hai fa bo keke ebo a bibia ni bo ni mu na start se ebo no wo de ensa keke gusu kasa tumi be ba betre okay eye automatic thing that happens adentia
if you say entities be here altars to operate. Into the moment we see altar and found say we be altar no. And now one ye be but what me him what do my ya a boa was suffer no soon fem. But when you want to man one young so the moment prayer is being offered in that temple. There is an angel of the church. Ono oba asafuni musa mrena moshiana netanabia ana nijinabia enye nipanim eye altar no so. Sana altars no etie. Say you wo ayete say ebia wako office bia you security guards baby omugina. Sabi unko nkoto say security aye wase wo ebia security post no obekọ na wo office baby adwodwo no ho ada. That is not the jurisdiction, the office. The bia wujina eye altar no so, and that's the security post no so. And the angel bia oba onyami fie be ye yami adwuma na se me fansa o WhatsApp ni mo no. Ni post, they know their post. And nothing was say me kan baby am no kan was say, and the angel was standing by the altar. In the altars bia there are angels that stand by it. In the honor and I mean, papa no enya adwene ekakra ahombrasiemu. Because in every altar there is an angel that stands by the altar. Before ejina sa for the bukano. And a church like ICGC is a bigger church that they pray. There is an angel of that church. In the angel of that church, where is his seat? Nakunyawe. Okay. But what you say? Well, I don't know the kind of teaching he was doing or announcing in church because me time in but from the very small quote now matter and I may putting it in that way. But one thing I can tell you is that good all to be anyone whom being so. And you're not general say whom beats it all to be as well. In so being and you made the and an altar no in ya. And what members are a chance because some will say altar the finyame de or one and him finyame de or it's definitely say to me what would say in yansun so would you so be in ours. That good a won't soon so na in soon so to me quiet papa if you home a general altar or so and now bonnet. Okay. Now men casas in we say so unya altar papa a din soon so papa ebo abrabo. And now for altar bonia to say if you say ye will museum be wa ebia ya omuna nanom kwaje bibi enkonya bi e by say ebia akonya no emmebo abusuan ho ban anase emma nipa mra abusuan ni obehwe ne fi ebeduru baabi no na abusuan no ohia buburo na ayeden ato omo na nse ye papa kwaku otin renda interview no o kan sem bi say no ya carpenter ni ena ahokyere mu no ko ne ma no no bisa sa wo enti ase ese me ho kyere me sa abaraba na me bo no ni hu so na ne ma me ka kyere nse kwaku yefia ha de emire bi atwam yakoji ade bi ba fia na emu ade ne se na emma efie no nipa nya den eno so enti ade ne na agi fie ni sika enti the altar na e wo fie ho no wo firi fie ho na wampe baby am for utram fa ohia de obetene mu buburu na de akoguro baby ono no ko ya wode titi ni tiri mu de na obi ani se ehin no kobo ne mpaye se de enim ni se nyame ni nhira ye den aba enti altars bia ewo ni nsunsanso na ejina bofo na honhom aye bi ni jina so se unna onyame bofo a wo anyone busua ye nhira sa wo kan Bible in the book of Chronicles Bible see emire bi so na David and the apamadaka no ekonifi apamadaka no is the altar of God for Israel no de ekonifi no and apamadaka no akwa bi omuduru ba bi nantwie yanya nantwie ba bi enem sa akwa ba kokotie nantwie nim eja nan mu bi
na ɔɔpa ahwɛ ɛna aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Uber ɛsɔ mmirikam sɛ ɔrekɔsɔ apam adaka no mu na te ahwɛ ɛhɔ a na agradaa ti bi sii ne so natam owui na David so agya apam adaka a ɛte ahwɛ na obi som na wuku no deɛ na ɛnea me abɛdi kɔ me fie deɛ mekɔ yɛ bɔne deɛ ne yɛ sɛ mesɔre na me ne me mma nyinaa yɛ dɛ ahye ɛnea saa na ɛteɛ deɛ ne apam adaka menya mfa nkɔ me fie ɛnea yɛmpo obi a owu a ɛnyɛ hwee ne yɛmfa apam adaka no nyɛ dɛn nkɔ ne fie yɛhwehwɛ Israel mu nyinaa na hwɛ sɛ Ghana ha ne yɛsɛ yɛpɛ obi owu a ɛnyɛ hwee ne yɛbɛbɔ General Richard Darko din sɛ wɔn yɛde brɛ wɔ a ɛku a ɛnyɛ hwee nti aberanteɛ bi a ne yɛfrɛ no Obadidom ɛna Bible so ɔmo de apam adaka no kɔsii Obadidom fie na according to Bible after 3 months Bible say na Awurade hyira Obadidom ne ne fie nneɛma nyinaa apam ana altar ɛyɛ papa no ɛdi nhyira ne yidie ba a ɛnni nsunsuansoɔ but altar ɛfa mogya ne saa nneɛma no deɛ ɛyɛ dɛn nsunsuansoɔ bɛba ho nti me adom ne ahobrɛaseɛ mu meyɛ altars ma nnipa bebree meyɛ bi ma business people meyɛ bi ma asɔfoɔ meyɛ bi ma lawyers ɛmu bebree deɛ wɔ mu ne sɛ adwuma bi a ɛni altar bia no saa adwuma no wonkɔ so da adwuma a ɛni altar onipa bia ne adwuma bi a wonni altar personal altar wonni nkonim wɔ wi asase so a no matter your scale nti na altar no ɛnyɛ asɔre dɛm nko ane wɔ dabi that road wote ha yi you need a personal altar bɛboa wo wɔ adwuma hwɛ mame meɛnhwɛ saa video yi sei ɛna no na ɛduru baabi a ɔka nsɛm bi a yɛbɛfiri sɛ ɛyɛ abibifoɔ nko a ne yɛyɛ saa nneɛma no hwɛ Cristiano Ronaldo si nim sɛ ɔbɔ bɔɔl pɛm sɛ wiase nyinaa sɛ sɛ ɔno ne the highest payer footballer sɛ wohwɛ video no a ɔn sɛ ɔyi adeɛ bi firi ne box yi mu ɛna ɔkasa gu so kills ɛne training no nko a yɛde kɔgyina pitch no so ohia tumi olifo ɛntimi mma sɛ sɛ ne yɛka ne deɛ a ɛneɛ na yɛyi nyame mma no afiri kwantene no so ne deɛ ɔgyidie nyina kɔkɔhyɛ object bi mu ɛnyɛ saa ɔn sɛ mede kan ka asɛm bi sɛ yɛnsom altar ba yɛbɔ so mpaeɛ Bible sɛ yɛbɔ mpaeɛ a yɛgya wɔ soro den ho nti yɛwia ɛwɔ in the name of Jesus saa nti esi dan ne yɛsan ɛno ho na yɛkɔkɔfa altar bi kɔbɔ mpaeɛ de kyerɛ altar no na menhyira wo ɔn baabi a yɛkan wɔ Revelation no ɔsɛ na bɔfoɔ no gyina deɛn altar no ho patwa wate aseɛ nti sɛ bɔfoɔ gyina altar no ho wɔ heaven na sɛ meme wɔ altar a ɛwɔ m'adwuma mu na bɛma bɔfoɔ abɛgyina hɔ a masom bɔfoɔ mensom bɔfoɔ tio menkaa sɛ yɛsom altar mepatwa ɔhwɛfoɔ a wohwɛ me ahobrɛaseɛ mu nya abotire ne tie menkaa sɛ kɔsom altar no altar no sɛ ebi a wotiw fie wasi fie kama na wakɔfa ebi a bulldogs abɛgu fie hɔ na wosɔre ma wɔn aduane papa di na wɔn ho yɛ den sɛ bɛyɛ wɔn bɛbɔ wɔn nneɛma ho ban a wasom bulldog no wonsɔm no menka nkyerɛ wo sɛ meme altar sɛ Awurade na me so yɛ ma wɔ ade a meka kyerɛ wo de bia ni yɛnkɔkoto ho sɛ yɛ anaasɛ bi a wode biribi kɔto so sɛ bi a mekɔ ɔho saa nneɛma we don't do that. You pray in the name of Jesus. Angel of God, go and do this thing for me. In the name of Jesus. But you tell the American, and as I am speaking, Ubia want to see you soon be able to say, actually, assassin I at a son woman. Unyamin she mono. We need to me, unin kunu assassin so, and you'll be a winyan sound. Obi betimi nya nyansa oni tumi no obre ba obi otumi oni nyansa no aye ye ka ye die ho asem ye won kwaje ho kwan ye wo ye die ho kwan enunti na de bia ya meka sa asem say we have the person of Jesus and the principles of Jesus
Two things. Now, none of Christopher, we only follow the person of Jesus. Ye just the principle of Jesus. A dean thing and not use now how much we are no jab for no bompire will and it's so. Into baby, no more than no bompire in ye. That was his altar he has built. And daily he was going there to pray. And no Teresa was some altar. We don't worship angels, we don't worship altars. But your bompire or altar also, and my empire no. In that name kind and contem. Because if you are woman, my altar mouse set or both from a word woman or buyer, and I draw what done so what damn put a wing to me more sorry vampire. And you both for no dreamer say baby or no one or cry by. But your security agent will soon. Into one mark so bay to median cabaret chiribi and fair you must say any day and Ramatoso. That good man cousin be young man be friend. I will tap aside the wall. And what catch him so soft. My quota says in my bottom almost 4 billion. Me now 1 city couldn't film. Oh, too good. Galam say ye be. Almost 4 billion. Now me wish I was asking why you want so soft. Maybe I'm a jay, feel say moo because you are woman chain, yabi win soon, yabi. To me, could say 15 minutes. How I am so shame. Yesterday, and the kind son and auntie. Mixer, dear 1 year, a dear Ben 1 year. A rather mammy catcher and say, pet at the end of any prayer shawl. Okay. Yeah, the great is bomb. Now, Mixer, no, a dear 1 pen can I be the year some pie when I'm a catcher. I'm not pebia, who don't tell me to know more pike and no moon graduate. As I am speaking to you now, may yes, I get money just 2 months in money. A woman the way he's talking about, and man will catch them says members or master or person or moba sad field in more as you bring them over for more catcher or Mujumana. And now they are all soon, but the good news is already young coupon, the bomb pen, and may quite to be my quiet day, and mammy, a radical for coming on enemy. Most a catcher ever, this is a one coming who I am called. When you are near any more men call. Ni emu bebre ya dia ho de ne ya no e ne di animu ya kwa ne akopem ya saba nti da god ade na ya ka no e ye sunsun mu nsam na sunsun mu wa nya sa tumi na wo bre wa asetene mu ene odifo all say ukọ ensori mu a wo different types that's it ube hu ebi de enyeme bi esisi so candles ahodo oils ahodo ebi kra as far as kindness sword ne ho niema e wo altar ne so enchiremu amode ba ne se direction a omunya aye so mo fanye altar sir nti ene de de altar da go nyame nhira altar enya de a ye kire se we ni de altar now igine nipa ha oye altar no ni sunsun ba bi free the source of his spirit. Facha me wa humbrasi yini. Me mfase kan kwa your altar. Okay. Never. My altars are met thousands and thousands of people. Me can't just say fase kan da. Hon ne timi mu. Enchire me se me mfase kan. Ebi Obi the akwame din ono ani picture frame e bon office and a altar picture frame e bo office o eno ano no okay sanya wo kan e no kre obi o ha candles obi o ha oils obi o ha spiritual items e ye what no ne frame ono ne fra because sabi you ye we nyame bebre ni wo wiase I am not here to condemn Ubidie. Okay. I am here to talk about the me Euradena Mesoye. Me the me say Unipa be a wenya altar no. Ubre was sitting. But no soon say altar bia so and was a woko. Okay. Because you will be a honour. A young crow home and it's so. Nay, nyame fufuru bi emeteso. I have seen a lot. And no so bad den wo so so
Say altar we there. Nyame honhom. Altar we. Enye nyame honhom. Ɔse na yɛ honhom ne onyame honhom di adanseɛ sɛ yɛyɛ onyankopɔn deɛ ɛma. Enti sɛ woyɛ kristoni, sɛ woyɛ kristoni a wo nyame honhom ti mu no, you must have that spirit of discernment. Na wahu sɛ biayɛ wo yɛ a mawura no, aha nyame honhom ne dihene anaasɛ aha ɛnyɛ nyame honhom na yɛ den ɛdihene. Ɛyɛ obi a ɔwɔ discernment ɛne hunu saa adeɛ no. Okay. Ɛnyɛ obi a ɔhwɛ sɛ aha deɛ nipa wɔ ha. Yɛwɔ asɔre bi wɔ no abɛkɔ nipa abu afa so but ne nyame honhom na tim. Ɛnyɛ nsɛnkyerɛnne ne nipa dodoɔ ne yɛde kyim sɛ wɔafiri nyame o. Ɛyɛ honhom atim ɛna kyerɛ yɛfiri nyame. Odifo na me send say honhom atimu no. Ne efiri nyame no kɔ hɔ na bisa de ayɛ yi. Ne ɛdɔm ne dɔɔso hɔ na nipa bu afa so no. O de efa say bia Ɛmfiri nyame. Ɛhɔ so kɔ yɛ no. Na bisa de na yɛ. Enti saa no bɛɛ de ho nsonsono yɛ no. Ɛno na mekyerɛ wo sɛ ɛnsonsono yɛ ne bɛfiri honhom a yɛnhwehwɛmu honhom atimu mu. Ɛyɛ the discernment spirit. Ɛyɛ gift na Awurade mo nkonkron ɛde dum okristoni biara. But what did you make I say? Apart from no dear, mean to be nka ɛnkyerɛ wo any other way. Just say ni bia bɛka ne sɛ yɛn a wo nyame ayɛ den ebie yɛn. Okay. Apart from say but may come in the way, in the simplest way. That good mama can say hwɛ onipa bia ne ho ma nyame ma wo discernment. Onipa bia ne ho. Ba sɛ ne wo kan ni obi on ma won fa ho. Sɛ yɛ firi bro sam sɛ firi nyame sɛ bɛyɛ an solution bɛba ɛno no wo hwɛ. Ɛno de me ni problem. But sɛ wo pɛ de firi nyame nso de ayɛ hwehwɛ. And yes, and you can say, Obia was a discernment spirit in women. Ya, Rabia, be a bit me a discerning who said, Baby, I'm a way, if Frinyamia in Frinyam. And yes, Adia, and come be seniors, Penny can say, ye pe altar, the anchor altar, Nakasani, Pedia. Say, ya item be near Bompire, say altar. There be you. And then I may say, Yen Pediana is the altar for the Holy Spirit. Okay. Angels, among team. But Holy Spirit and the team. Okay. Our bodies are the temple of God, a altar for God. But the point is, as I see it is no, and you don't you hear no, you hear before come. And to see you hear before come, dear, now before so Makunya rain. Home concron a kunya ni Pediana, before and a kunya rain. Netana be away. That is why we still need the altar. Okay. That's what you say. Okasa abo the Reverend Sofpeni Mensa Waterboard. And the case no sign can be say asofo mu abuse Holy Spirit. It is a kawonu kwani 2 minutes was that 2 minutes and kayem banned the use of Holy Spirit because sofu we beka we say the Holy Spirit direction or the man no. Sofu we beka we say the Holy Spirit direction or the man no. Holy Spirit no. Saying I'm using. Gradually, my main can say the Holy Spirit and one. The who can be a mente. Okay. Na sasana or can dia. And ye never can say I am from so cassia. Ye abuse gifts. We don't abuse the Spirit. You can't abuse the Holy Spirit. Okay. But it affects him though. But you cannot abuse him. I had to say, Ebia, Obanye, Obano Bakwa ya becount. But and sana wo and na jano. Sana wotie. Na the metimia canon say, nobody can stop say a young bounded Holy Spirit. Say will be Cassisi. Oh, he is talking from his office as a teacher. But he should understand, say, as I see so Ghana, as of when you be any teachers. We have pastors, we have prophets, we have teachers, we have evangelists, and then we have apostles. It is a what can say will be abused. It be a Holy Spirit. I'm sorry.
but mintie Odi for me mo akakra o ma emfato ho bi say ye fa no say a doctor for be ye enuma 9 ekoye operation nipa ba ko operation omo koye ne kidney operation na first doctor ba o se honhum na yi a kire me say kidney ne hye ne benkum second doctor say there be honhum na kire me say hye nifa na fofra ba o se honhum na kire me say hye mfimfin obia ne ne honhum no e kire ne say kidney ne wo nipa no nipa ba ko ho adwuma na mokoye mo realize na nipa no ko na wi ye ba election ya ye to mo Ghana he ya so for bi obehye nkom bi a kire ne say honhum no na yi a kire ne say we nefa ewi achi na ba ko afa bebredia am enti se ne wo kan ne emfato hu enye honhum no na ase omu hu ne user na asem no na wo mte ase nyame nshira that good mame nshira o ade bi emfiri example na wo make ya na on say a doctor for 6 it mean one patient but obi anso timi ma different report. Okay. But the same patient, you know, Obeko Hospital A, Yabeka say A free her. Obeko Hospital B, Yabeka say a free her. Obeko Hospital C, Yabeka say free her. Say until saying Yameba Wadom, I will be a specialist. And when I say no specialist. Intina difu semuno. There were a difu school of prophets. And you were the major prophets or the senior prophets. If we are to put, say, a certain regulations, and they are to be unconscionable, and no, I won't stand against it. Okay. Especially when it comes to politics. Because sometimes, you know, mechanics say, Yan kasa edifu bi. And I'm not in the value and the respect of the office, no, at all. But we can't see, say, yes, stopping. And when there's a stopping it, they are not just a person what you say, do money be no. No, can say, papa, no, so okay. Because we woman after one more thing, would did you say Christo name? But what I see, and see the same Bible, no, yen na yet. Catchy, Nancy, another topics are betul. ABC into your tight, ABC me into ya, and also your home concronabia. Until when we are talking about this whole thing now, and just the understanding now, young Kasa Christopher, and you may be what because Trona use yano. Ibi asua koduru baabi ibi nso nya nya den ennuru ho ibi nti ase koduru baabi ibi nti ase nya den ennuru ho waho enti some are building up and some are already there obi sim yem nti obi cross offering kra hu nya e wa sorry there enya ba beje tight obi nso say tight nso hu nya enti you see this whole baha in Christianity no enya ade a ebe free but the point is wo hwefo na wo hwe no enya wo se wan kasa wo so tena tworo no ho enya wo tei magasi abrewa na wa ma wo chem so se na tworo no ye den e kan ususu na fama wo ho because as we say ye no kore me paucho ani die so say ye no kore se sa na wo kan no dia na che se wo no akora ne se ye stop you monkonkoro adwuma dia na che se wo no na adwuma no sosofo na wo se stop because he say na ye monkonkoro na dia sofo nyina ye adwuma so ye evangelist so ye teacher so ye hwan ono na ni one ye adwuma enti ye was some quotes bi wo ho a duru ba bi a emfaye let me be very open about it duru ba bi emfaye because say yes, stop your concurrent master will be back as a concurrency say, dear. Not just say, when you be a young Amajumaye. Yen in our contrastal, you got in a fear, see our Bible. None of them concurrent and answer bomb never didn't chili. Wow. Sana meeting a car. For ye shany air cosson soon, someone, and any papa kind. It will be dress all bomb paya, worshiping cool, will be dress a fake the prayer items in our campaign. Enti se ekoba ne se ya enye ne kan akapa ne beka no sa se yen ya ye die chire no ne ya ye confuse ye hu ne ye ko ye hu ne ye je di kaje enye show
Sawu ti nyame akwanya se ya wo. Nyame na akwanya. Hwe mame me ensan kan asem keto ebi. E was Psalm 103 verse number 7. Psalm 103 verse number 7. Psalm 103 verse number 7. Na yenhwe ade atitoa bi e wo ho. Me number a wobetimi afrɛ me ebi a wo hwɛ me. General me pesa wo ye altar ni bi ma me ema madwuma enyam puntuo ema me sikasɛm itimi gina me niema nkoso a me patcho me number ni 0244 25 26 46 0244 25 26 46 ubetimi afasa number no na wa frɛ me near di nkoma WhatsApp line o frɛ me wo outside Ghana frɛ me WhatsApp o frɛ me no anyame a wo di message me ba made return your message near the nkoma catch it come Psalm 103 verse 7. He made known his ways unto Moses, ochre Mose na kwan his acts unto the children of Israel. na ne ye de ochre Israel man The Lord is merciful. Merciful. Okay. enti na kyerɛ sɛ Mose enim niema bi a Israel man ne nye den enim Israel man ne nim Awurade ne niema a ɔyɛ but na kwan Mose ne nim me pa cho te yi minim that good ɔyɛ interview but bi a obi a wɔ bɛn wo closest friend ebi a wɔ loved one enim wo better obi nim ne ɛma wo bufu obi nim ne wo pɛ de ɛma w'ani gye nyame som na ayɛ som no ka kyire ma me nka sɛ ti ase wafrɛ bi sɛ atwerɛkyerɛfoɔ Okay. wafrɛ bi sɛ adiifoɔ na sei na teɛ the fivefold ministry no yɛn nyinaa yɛntumi mfa kwan baako so Okay. ɔn sɛ sese wote yɛn wopɛ sɛ wokɔ Kumase a wobɛtumi afa nsawa mu kwan so akɔ wobɛtumi akɔfa Koforidua nso akɔ obi nso bɛtumi akɔfa Kotoka na wafa plane a yɛdɛn akɔ by the end of the day no mo nyinaa mobɛkɔ akɔhyia ɛwɔ Kumase saa na nyamesom mu no mesrɛw tie ɛnyɛ confusion no obi a wɔ ne frɛ ne n'adom a Awurade de frɛ ne nkorɔfo a wɔde abɔ ɔmo n'ase ɛno nti na woduru in the heavenly places no yɛwɔ abɔfo mu nkyekyɛmu bebrebe yɛwɔ abɔfo a yɛ from sons of God yɛwɔ abɔfo from the morning star yɛwɔ cherubim yɛwɔ seraphim yɛwɔ the watchers yɛwɔ all of them yɛwɔ obiara nso ne n'adwuma ma memfa wo mmara honam mu woba into government a te sɛ bi a yɛ man panyin ɔwɔ ministers minister of finance minister of sport minister of way minister of way ɛnyɛ nipa baako ɛna ɔyɛ adeɛ nyinaa ɛna obi a wɔ n'akwan a wɔfa so yɛ dɛn ɛyɛ n'adwuma deɛ nti a yɛhuru ne sɛ nyamesom ayɛ nsɛm bebrebe no ka kyerɛ obi wɔ hɔnom a ne deɛ ɛyɛ ne frɛ nyame de afrɛ no nyame frɛ a wɔde frɛ wɔ n'apam a wɔde ma wo Okay, nti ɛsono obiara ne ne frɛ. ɛso obiara no ne frɛ ne n'apam ɛno nti na Mose nyame frɛ no ɔmaa ne poma ba David nyame frɛ no wɔama ne poma ɔmaa ne nne ɛne harps a wɔde bɛto nnwom Elijah nso nyame maa no mantle nti sɛ Elijah kɔka kyerɛ Mose sɛ wo deɛ wo poma na ade yɛ adwuma nyɛ papa me na mekuta papa me na mekuta mantle a wafom kwan what the American say obi deɛ yɛ poma obi deɛ yɛ nsuo obi deɛ yɛ nɛteɛ obi deɛ yɛ sɛ bani nyinaa ka bom nti sɛ obi fa ne sɛ me meka sɛ bia me mfa sekan nyɛ altar but obi nso deɛ ne bia deɛ nyame bɛkyerɛ no no I can't speak against it. It is an American. You, Odifo, yɛbɛda na yɛbrɛ ne nti yɛde yɛn nkɔmmɔ ne si bɛbisa sɛ altar woyɛ bi. Okay, nti kyerɛ yɛn wo altar no sɛn na woyɛ no sɛn na ɛteɛ sɛn na ɛdi dwuma fa. Nyame nhyira that gold me altar no me mfa ba ɛkwan baako so ɛna meyɛ sɛ ebia that gold na me ɛwura wopɛ sɛ menyɛ altar no bi ma wa deɛ medi kan mehwehwɛ mu bɔfoɔ bɛn ne nyame ɛbɔ ma wo sɛ wo so no nante yɛ adwuma bɔfoɔ no n'agyinadeɛ yɛ den ɛdeɛ na bɔfoɔ no pɛ
ɛno na mɛkyerɛ wo ebia mɔfoɔ no sɛ kɔma no nkɔfa earring blue and gold na makyerɛ wo kɔfa earring blue and gold fa brɛ m na memmɔ mpaeɛ ni so wie a mede ama wo nti me deɛ no nyɛ sɛ ebia mayɛ mewɔ one way a meyɛ obiaa wɔbɛbɛ biaa nansensei na meka asɛm bi lawyer bi a na obie insurance company ne deɛ awurade ma meyɛ ma no ne altar awurade ma me ma ne fa coins maako 5 coins o ɛna ɔtɔ flower pot artificial one bi na ɔde hyɛ ɛno ano no coins maako 5 and artificial flower pot na me hyira so ma and the business is going on well nti ɛyɛ obiaa na wɔbɔfoɔ nyame bɔ maa wo ɛho adwuma nyame bɛkyerɛ me na me ho bɔfoɔ no ho adwuma na ma kyerɛ sɛ yadeɛ we onyame pɛ sɛ ɔba Israelfoɔ no mu ɔse ka kyerɛ Israelfoɔ no sɛ ɔmo nyare na ade akye a mebɔ ɔmo nti ɛwɔ bɔfoɔ biara ne nea ɔbɛkyerɛ wo yadeɛ we saa ne teɛ odifo yɛ das aseda Awurade ne kwakra deɛ mɛka nyinaa ɛde atwa toɔ ɔdɔfoɔ onyame wo tumi a obetumi ama wo yidie ne wo kan kɔ atumi aba deɛ mɛhyɛw asrɛw ɛne sɛ pɛ Awurade tumi akyira kwan pɛ altar ɛbɛboa wo fie ɛbɛbɔ mo ho ban w'adwuma mu ɛnyɛ sɛ bi a woyɛ bi akosi dabi ɛyɛ one altar that will protect and provide and increase wo blessing Awurade yi ama wo Numbers 22 Exodus 22 sorry onyame say me soma me bɔfo ama na bedi moni na wɔde mo kɔ asase no so abɔ mo ho ba akyerɛ ma kwan ohia nyame altar ɛbɛpoa wo ama wo yidie a ɛwɔ asase so ɛnka kwan ɛnyira na wɔmmerɛ wɔ asase so ɛbrɛ a ɛni kwan sɛ wɔbrɛ masafo yɛfrɛ no Cherish Chapel Worldwide ubetumi ahu me wɔ all social media platforms so Richard Dako Ministries TikTok, Facebook, YouTube ubinya me ho meyɛ ɛsom Tuesday anɔpa bia ɛyɛ nkɔmhyɛ dwumadie ɛwɔ Makati Hill wɔ Accra Malam Junction nkyɛn ho Makati Hill Malam Junction nkyɛn wɔde pick me numbers yi wɔ screen so Friday anɔpa bia yɛ ayaresa ne nkɔmhyɛ dwumadie kwasiada anɔpa nso ɛyɛ Bible nkyerɛkyerɛ mu a yɛdu so kɔ communion with the word me to insafro wa wo hwɛ me wɔ nkrane ne mpata mu baabia wo de wato di tumirika yeni ahyia wo so hwɛ me wɔ outside Accra outside Ghana baabia wo bia fa me numbers na wo screen so no ne frɛ me na Awurade bɛnam yɛ so ama wo so wa yɛ nhyira aka bia se Kristo di animonyam Awurade nhyira wo me de obesi ha papa yɛ das pa abusia yɛne General Richard Dako na adwetwe enkomo no general numbers na go screen no ase no obetimi afa na wone no edi enkomo afa how bi a ɛhaw afa message so beja comment ɛwɔ video yi ase ɛdam na onua subscribe button no so de akyɛ me ɛyɛ too much gh ɛyɛ kan na fa bell no ka ho sa no upload bi ato mu a onsa ebetimi aka bi all the social media platform no wokɔ hɔ a ɛyɛ too much gh ɛyɛ kan sɛ hɔ nso obɛ subscribe like and share ama woni edi so ɛbɛdi that gold anymore.